for Yamamu data no waba bread in Kenya na was subscribe what like who we are so farmer of from esum na adura we akete yi e we abon nso suma duru ba bio sabi okontonkro we a odama nsan ko mu nana de brebre atwanani ahwepampi ya sunyane de yato abese no ayenidi o na emom ye webese kire se asam nyunu bi a chen bonyo no na asiye ti se wo hwe nkuntunkunu brisi nkobini na se di ahimu a na sabio okontonkro wi a woda mansan ko mu da sebre nana bosoma asonkravra otosu mienu nana de brebre konse do a enunti nananom yi nanso na de si hwa ne ene to so danan a ye de ye nana dot yie enti nyansapo ye bu yakete mo ye be pie mu wo sunyane nana bosoma asonkravra otoso mienu ahemfie mu ene ye wo sabre yi a ye nana dot yie no ye gusu a ye de hweso ti na wo hwa nana eneni da etoso miensa nana pampiso ya dofo ni dom kese ni na behwe na ni achi ama ni die atwato na fe ye de akai no tinne yaudai ani wochina efiadan frama dai na dom kese efritwi efri anafo ni na beba na fe wamoso ababekai yenda asebere be kire ni die atwato na bibia so aye kama nti wo hwa ya na nyansapo ye de be koso bia ye be mu wahu bi tamu chuku wo subscribe na wo pia so de ama ofoforo de ye bia no ye ma binkam nananu ma ato santene ebe yi Sunyani akwam ehene wone nabusua na Sunyani akwam ehene ono na ehwe akiri se Sunyani Manhene roni bekase antem president ono na emprempren one nabusua aduru ha omo echie na akwam ehene kokorodu ne Nyansani fentemfrem omena sono na akwam ehene ono ene nabusua na adura omo echie ya makwaba ma mono yo Etobu asoso akwaye kwase ya wukana no akadom no wakamo brodencha akwada ba papa bia yanka ne kase ya wukana no akadom no wakamo brodencha wano abrodo no free titi kanchintiri di manesa ma proposika tompai ajene tata Appiah wo so ada pa bapa na koso dia so Braye enono na Sunyani Mahama danso kutumire boda hwiye mona hane pankasa baku focus no mama sanyina nyabidie Nyansapo enono wabo kwaya yatimiano ani afana samampo kwaya yantimiano ani afana samampo yasumaba Nyansani yasumana na mwatente yatie wono notie yatie wono notie yakwede fatano kono yakwankwani ase sabe yawani na peniti ase sana tie wona wana chirasi yasumao dabi sabe adie yadodo mo atachrema na apeo dabi soba atachrema wani soso anano cheso huna die nyina da wani wewe asoso nanu cheso huna die nyina yamine sehre ayima ya santuario ye golidi tunidi wana na ya mansani ya wono
Would you hear one and I am? Nana, I could say the Asabray. Why do you call what dear me? Why do you come? The bank one of the Mrs. Subo. And another Bible to other form and fire. I didn't see another Asiedu. I send you a banana. I send you Nketia, and the cocoa and the and let you have a cock on any ammunition. I want to listen. Yeah. One on that dear boy. I told any other say no. And then I now go say the other way. What's so bad that we do for me? Pass down the mobile. One for it in 5 minutes. What do you? I'm a German. What I say? What do I say? What's so no? What shall I do? I will tell now. What more? Every year. Sunyani Mahama asine kodia dontin she kronkron amakoma ko sabre mpondi hye wo enti makoko wani amanenya wo ya wona sabre woni ne dom asi dwemu a won mo echei abrewati Nyansapo kukudufo nana akosua dua aso sika braye nana fra ni nkuntunkunu enti atuna bese no sanse ne betwe nani ahwepampi sabre amakoma ko sabre mponde hye kronkron nana akosua dua aso sika braye Sunyani Mahama na si dwemu ya wochei ani bren sojo enka asoja paise ta sabre obabe die yentuntu ni monyamfo wono asene koto bread hye kronkron ne dom na si dwemu a wochei Nyansapo atnasio oba kukudufo nana akosua dua aso sika braye nana fra ni kuntunkunu nana atnase sabre die adehye dinkan ato santina chia enu achi na Sunyani man eni kuro ni dom soso adiso achia na ye fe ini na ye dasebre nana Sunyani Manhene okonton krowi oda mansa komu nana chanani ahwepampi a wafra ne ntuma ne tintimu sabre dom eni adehye na achia yi Sunyani pro ene dom soso na diso a wonmo achia brewati Nyansapo nananom a ato santene ebai Sunyani akwam ehene wone nabusua na Sunyani akwam ehene ono ena ehwe akiri se Sunyani Manhene Roni Bekase Artem President ono ena emprempren one na busua aduru ha omo echie
na akwam ehene kukurudu ne nyansani fentemfrem omenesono na akwam ehene ono ene na busua na edura omo echie ya makwaba ma mbonu yo Sunyani area, Pentecost, Nana Mahama, Nana Mahama, Omina, Musa, Nyansapo Tv, Nana Akabam, Appiah, Domani Odianani wakoso ni jawa kansanchira praso odene ho doctor akosua fima dwaben aduana maame sabre wona adru kromu a one ne dom won mo chia enhyiamu yasie domahema nana akosua fima dwaben otosu mienu wone na sesia wone ne dom ewodwamu a won mo chia na fade ye nkuntunkunu ani brisi adi afra one ne dom ena echie domahema ene ne dom ena afiti a won mo chia dwamu odene ho doctor akosua fema dwaben aduana maame aduana nyankom pasachidihia no no domani oduanani a wakoso ni jawa kantankyere praso wone ne dom na apie mu ha won mo echie
die aduane nyankom pasachi this year domani oduanani okoso ni jawo kentenchire praso odene ho Dr. Kosua Fema ben Bredru se obechia abrewati Nyansafo Sunyani Manhene nana akosua dua aso sika braye sa bredie wabeto ni mu ya wabetna abrewati Nyansafo nchaya enhia mu nu ase no yeto ade ekoso nti sa bredie wo hwe no ani soe Dr. Kosua Fema ben odene ho Dr. Kosua Fema ben Doma Mahama ena sa bredie wakoto ni nuamu
ya watena ne nkyɛn fɛfɛɛfɛ saa pɛpɛɛpɛ Nyansapo yɛsane no badwemma. Dr. Akosua Frima Jaben odene ho Dr. Akosua Frima Jaben do Manhene ena sa bredi wakoto ninuamu ya watena ne nkyɛn fɛfɛɛfɛ saa pɛpɛɛpɛ Nyansapo yɛsane no badwemma. Sabre nana ya dansi pudu otoso mienu odumase number 1 Manhene ena atena sie onso ne dom di won mani onyama beta wonua baachi ama wakata ne da sibrachi a said ye uhunu wani so no. Sabre obrempon amiabo amponsem onene hema na nata jamfu a wotoso mienu anyima Manhene na ebechia yi womo na asidwamu ebechia yi wom so di womo ani onyama betabre watie Nyansafo achi e won hyiamu yi mu enti obrempon amiabo amponsem onene hema na nata jamfu a na echia yi womo na echia yi. Obrempon amiabo amponsem onene hema na nata jamfu a wotoso mienu anyima Manhene wom so di won mani onyama betabre watie Nyansafo achi e won hyiamu yi mu enti obrempon amiabo amponsem onene hema na nata jamfu a
nso di wɔn mo onyam abɛta nhyiamu yi akyi deɛ wayi ne ti sɛ sia yi ɔmampanyi gyada JDM John Dramani Mahama Slemu Sei Jata wɔne ne chairman Asiedu Nketia ɛne NDC dɔm ɛna ɛma akyi wɔn mo kyia akyi yɛn kwa wɔn mo asi dwemu a wɔn mo kyia nananom ɛwɔ nhyiamu yi ase.
Anamufoɔ nso de wɔn mo onyam abɛta nhyiamu yi akyi deɛ wayi ne ti sɛ sia yi ɔmampanyi gyada JDM John Dramani Mahama Semu Sei Jata wɔne ne chairman Asiedu Nketia ɛne NDC dɔm ɛna ɛma akyi wɔn mo kyia akyi yɛn kwa wɔn mo asidwe mu a wɔn mo kyia nananom ɛwɔ nhyiamu yi ase.
Anamufoɔ nso de wɔn mo onyam abɛta nhyiamu yi akyi deɛ wayi ne ti sɛ sia yi ɔmampanyin gyada JDM John Dramani Mahama Slemu Sei Jata wɔne ne chairman Asiedu Nketia ne NDC dɔm na ɛma akyi wɔn mo kyia akyi yɛn kwa wɔn mo asidwe mu a wɔn mo kyia nananom wɔ nhyiamu yi ase.
so Alan Cash afrafranto ra na ono so wapie mu hai Honorable Alan Kyeremateng asona yemprekwa rempia kwa agiso di kopem na wono nso ne ni movement for change dom na abepie mu ha ya won mo echia e won hia mu yi asi Center for National Culture. The Papa Nyansapo and the Center for National Culture. I look at the Yamamrena, Papa, Papa, to the Cocaito. Kenya Pokama say you go to them. As I am not covered. Alan Cash, Alan Kyeremateng, Alan Sikabuda, Alan Nyansapo Tv, Alan Nyansapo Sabre, Papa, and what to do? What Yano incoming president of the Republic of Ghana. Incoming president of the Republic of Ghana.
so Alan Cash afrafranto ra na ono so Appiah mu hai Honorable Alan Kyeremateng asona yempre kwa Appiah kwa jisu di kopem na wono so ne ni movement for change dom na Appiah mu ha ya one more echia e won hia mu yi asi the incoming president, His Excellency. Let's go.
Members, and I hear for any Sunyani phone now, we share with her. Who you have now, many General Secretary, General Mosquito, and your National Chairman, or your General Secretary Chair, it's Appiah. Your National Chairman, General Mosquito, and NDC, paying for a Kukudam. Ejnaha yabase yabemamu yako obienim ayokofa eda yene ye papa wenya ne baby ko Sunyani hene nana bosoma nkrawiri a otoso mienu obienim ayokofa eda ono ene President Rawlings PNDC abreso ebeso yeso atamnos abreso ene ma abreso enti se ene duakese ate abofoma na ewo say yesu yeba na yebe boa na ne sefata yetimi ye se ne be ya nyame be fa ne krasie abra President Rawlings ho oye no chairman of Community Water and Sanitation Board actually osa be ye member of Lands Commission ewo NDC abayase actually so ye no chairman of Regional Lands Commission enti enjume bebre wo ho a yene no ekabo mu eye ya breso na mekai se 2016 abato afi mebechia no echese na oye afodi afahye eno so oyemboa na Sunyani akwan yesiesie especially inner ring road and outer ring road ampanso ye de osia ye oyo ene makofi job any contractors akuku dam ni na begu akwan no so ene me bedru Sunyani me rehuye every say ko 8 years ni yesha senesa akwan no yenuan mo mbeje aban no fi yesem omogja akwan ni nyina ebu and so na America chairman ma me say monya arehim na you will GDA say 7 January 2025 NDC aban ebesaba na yeba sa contract na omogja egu ho nyina yebesa abesomu na yesese ni yie na Sunyani abaye krabehwe ewo Ghana ha nyina yeda mo ase yemamogja ko nyamefa ye papa no ekransi yeda ase yo yera esan jina na so ebio yera ba ye wo se nana no ma senen monyam enye sika no obekire enye ahode e no oba bekire nemom oba bekire aniso eye Sunyani man ene nananom ede amano ena oba bekire naniso amambre kwan so yera ba nananom amana kwaba ne national chairman ene ne candidate MPs ene mpanimfo edi akunini wo NDC mo His Excellency Nankasa mu eda no wasi ade nsa ye udi nsuo ye nyeyie nana hoho edoso enti yewra se okura ni nsam ensuo crate no mako oha ani aduonum 150 crates of water eya bottle water enti yesremo monhye no so emfa man sanso na yewra okura ni nsam doko
malt wom, canned drinks ahodoɔ ɛwom, snap, pantuno, ɛyɛ miɛnsa na kyɛ sɛ wopɛ mu a ɛnsia na nanom kɔ nkonnwadan mu a wɔmode agu nsa asrɛnsira de ama Sunyaman. Canned drinks coke ne nea ɛkeka ho crate no aduonu nsia saa na can malt nso crate no edu saa nso na yɛwura wie no wɔamana nso hɔ wɔse wɔahunu sɛ abrafoɔ no ɛkɔ na ɔmo ba wɔde energy drink crate maako aduonu sɛ wɔyɛ de abrafoɔ deɛ o ɔmo nom a ɔmatumi abiebie kwam abɔ nananom ban afei yɛwura wie ya medical ka sɛ nye sika ɛna wɔbɛkyerɛ na mmom ɔdɔ a ɛda yɛ nana a yɛgya no kwan ɛne NDC amanyɔkuo no wagyina NDC ɛnyinaa nam ɛne ne mmarahyɛbadwafoɔ ne national chairman ne regional executive ɛne partyfoɔ nyinaa yɛ sɛ million no ɛyɛ kane deɛ no maako wɔ ha ahanu ahasa ahanan ahanum ahanso ahanwɔtwe ahankron ɔpepem baako kane deɛ no 1 billion 8 cedis ɛnɛ deɛ 100,000 Ghana cedis yɛwura sɛ ɛnsi nanahema akunafoɔ ɛma nananom ɛne nanama tra nkonnwa so sɛ wɔmomfa ɛnka ɛyiase nkonnwa mu ɛnam dwumadie a mode asom no a dwumadie no so nti no ɔde asi ne national chairman so ɛde awisa agumasom sɛ nahema ne nanatra nkonnwa ɛkwan a wɔ Sunyani nyinaa yɛ mo dea yɛwura asra nanteɛ sɛ sɛ mbɛma ne kwan a ɔbɛkɔ akɔtoa ne dwumadie so wɔagya akyire ɛde ama yɛwura nyamekyɛm afɔ ɛne region mu constituency mu mpanimfoɔ a wɔm sɛ yɛnhwɛ akyire ne yɛnsesa nkonnwa kɔsi sɛ yɛbɛwie nana adwuma yɛnim sɛ nanom bɛgye nti yɛada ɛho ase piaw yɛbɛserɛ ayontofoɔ regional secretary ɛbɛba abɛkyia mo nsɛm momfa bɔkɔɔ ɛmfa ntoɔ na Ghana yɛwura mfa nkra enti chairman ɛbɛdi his excellency anim na wasi fam no akɔkra nahema na ɔde n'ani akɔtoa ne dwumadie so yɛdɔm ase Nyansapo TV Mahama nie sɛ mewu mfoni no a bɛto ama wo paa Nyansapo TV
Nyansapo ahwefo yaba modata na biemu sedie body gusu amoshe no sabre die anokwa se ade bi ho hyase bia won nkokora bomu eno nti aye na se atu a na die no nananom die koguo na oduma nkoma kye ho ma de pa kye a nananom atwa dwade eso Ntini ebube ne brebe nse ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema Asiedu amfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya